Israel tam kese kanta kese se. Mena nani esiama gweshia. Mena nani ameni ampo. Mena nani bwanya ementuo. Mena nani akwa mu apani. Nanom ye mo bibia kwaba e de ba manhia fikese mu ha Nyansapo kasamfoni ni so enne ya santema setene dikan e wa fimpimienu ne aduonu nsia mu na nanso na sabi krobia sante kotkohene pimso setu amakwan se Daasebre se Bonsu otoso miensa Mampongman na yi ni foforo amane kwa so na no wasu aya kire Mampongman enne na yewura santehene na anom nifafo na anu abretufuo nyina ede ne ba na Mampongman na eja kama de fi otoso mienu wode ba abesire nsuaye ede am ono sabi ekusabia dan ne ba wo ba Daasebre Osei Bonsu otoso miensa na mane kwa so no Daasebre wona ya abretufuo nyina piesie ono anso ya santeman nifa wosa ye sahene wosa ye santeman wisi ahene sanso ye bretuo piesie nti enne na kwa woman hene Daasebre ekua moabo atin ono nso ababekansa woni na ekua kwa woman hema sanso ena na adankrenya man hene na adobe abraman hene na atasoma so hene abo ntem bawuro amoafo wonyina eye Daasebre Osei Bonsu otoso miensa wonyina ye wonuanom te ne wonyina bebo ni chidom ne abesire nsuaye e de ama yewura woba ti ne de beto fom biara ye mama sunsi ha ye Nyansapo fosu fidie nda soto a na de beto fom biara ye mama so ensi ye mama moniti a adese Osei Bonsu a woba beso afenemu esuaye e de akire eye kotokohene sa asante Mampongman enti semrei yewura Daasebre akua moabo atene abusia ye hwade bi wo hanom sede nananom si edododo mo ho bretufuo nyina omo pani bretufuo nyina pani ene eye yewura eye Daasebre Osei Bonsu a wo ba se asante Mampongman wono ene bretufuo nyina onomo epanini na afenzo so bretufuo manu aye kwawu mahene Daasebre akua moabo atena semne waduru hanom sede ena na agakoma difia asante Mampongman a wasori a waba mo no ane ba meka ne ba ene kwawu mahene Daasebre akua moabo aten ne ba no enti na adwoa jamfu otoso me yensa wo ye kwawu mahene ma wono nso ne ba ene Daasebre Osei Bonsu asabi producer wo ba enti se wo hwe mfoni no sede na agakoma difie sori ya wono afam wono ane ba Daasebre akua moabo aten okwawu mahema enti yehwe se nana agakoma dufie wone eye na adwoa jamfu a okwawu mahema se de omusi befam wo ho kire se ampa abretufuo no wonum nyina dodom ho nyina ya de baako pia na adwoa jamfu otoso miensa ne agakoma dufie otoso mienu asante Mampongman ne eye okwawu mahema na ohu mu eye kasamfoni so o mafam mo ho fefefe a kire nkabom no wodom wo de ma mo ho enti ne fiduami ha de ye ba ne aba bisua de ni aba behwe ne ya dansefo yewura Daasebre a woba enipa e ba ye beje dansefo e wo ne nsuaye yase no ye tiwa so bi na ensem yi ebi ne nananom a abedi Mampong akonwa no ekoro ebi a wonim bi menso menya bi ene yenka mumwe na yensua de enso emum nana obiri yebo a ne prenso no mekire Appiah pem ahansia aduosia anasa Appiah pem ahansia de kosi Appiah pem ahansia aduasa 1630 na nana esiama guahia ena obedi asante Mampongman afi no akire no nana baafo antiedu enso by 1639 ekosi nebra eson ye ni nyina na ye nana obiri yebo a ena na ye santehene afi nana kwachi panyin enso eba betoa so efri 1660 ekosi 1676 nana ameni ampon eno so eye 1676 ekosi 1690 na ye nana Osei tutu ya odi kan one na ye asante ehene afei de otoso eye nana obiri amantuo na nana obiri nana boahen anantuo Appiah pem ahansia aduokono ekosi Appiah pem ahansia aduokono so 1690 to 1697 afei de otoso eye nana akua moapanin 1699 ekosi 1735 na nana Osei tutu yodi kan ena afei nana opoku wari odi kan so
ebeto aso se santehene de odi ho ya nana atakora penin 1735 kosi 1750 nana opoku ware ye odi kan ena na ya santehene ono so eba bedi adwane bi afei nana asom jima penemu ono so eye 1750 kosi 1754 nana kusi wabu adum ena na teso sabre no enti se woba asante mampong ahenie mu na nana asom jima penemu ono so ebedibe afi nana safo kantanka 1755 kosi 1765 nana kusi wabu adum na ya asante ehene na ono so edi esubi se asante mampong nana pepra asiase ono so eye 1765 kokosi 1770 nana ose kwadwo na sabre no ya asante hene nana atakora kwame 1770 kosi 1777 abusia emfie no yebebo bi brofo na yabobi nso asante kasa sanse edoso yie enti wadama wogebre na atasemu a na wonso waboa ye woni nkyeremu no sabre no na ose kwadwo na esan so ediso mekire nana pepra asiase sabre no na ose kwadwo na ediso afenu akire no afia pem ahanson edioson edikosi afia pem ahanson edioson 1770 to 1777 aye nana atakora kwame afei nana owusu sachirepenin aye 1777 kokosi 1796 nana ose kwadwokoro ya ena no ye santehene afei nana safo yawo enso bedi adwanom afia pem ahanso aduokononsia kosi afia pem ahanwotwe ne nwotwe 1796 kosi 188 nana opoku fofie ono na ye asante asantehene afei nana takora kwaku enso eye 1808 ekokosi 1826 nana Osei kwadwo asibe Bonsu Osei kwame asibe Bonsu ena fe nana Osei yawo akoto sabre no na ebeto aso se asantehene eno akire no nana atakora kwaku ono so beto aso free afia pem ahanwotwe ne nwotwe kosi afia pem ahanwotwe ne aduonu ensia 1808 kosi 1826 nana Osei kwame asibe na ono so ete yakonwa no so se asantehene nana oduro frichi afia pem ahanwotwe aduokunu nsia aduonu ensia kosi afia pem ahanwotwe aduasa 1826 kosi 1830 na no so nana Osei yawo akoto nana woteso se santehene nana no manu akire no nana abunyanwa kwadwo ono so betena so sa sante mamponhene afia pem ahanwotwe aduasa ekosi afia pem ahanwotwe aduasa ba ko na chese we de afi emu eno babediye sabre no nana Osei yawo akoto ene da so teso se asantehene ebra Osei yawo nana Osei yawo akoto da so teso se asantehene no nana oduro frichi enso ebaye na ono so eba bedi free afia pem ahanwotwe aduasa ba konkosi afia pem ahanwotwe aduosia na chese wei eye emfie aduonu enkuru 29 years eno ono so babeto aso eno akire no nana kwame jima enso ebaye adeshima ma afei nana kwabena dwomo afia pem ahanwotwe aduosia 1860 kosi 1880 sabre no nana kofi kakari ene nana mensa bonsu eno yebra nana kwaku odi kan aba krose santehene ena wonso mienum eba ye makuru be yirikoro esanse nananom ba nananom ko nananom ba eno akire no nana atakora kwaku otoso mienu enso by 1880 bepim 1883 eno nana mensa bonsu na ye santehene afi nana Osei bonsu odi kan ba ye afi apem ahanwotwe aduowotwe miensa kosi afi apem ahanwotwe aduowotwe miensa no a ne chese we di afi ni mu a na sabre nana mensa bonsu ena te adwa no so santehene ono so ba ye nana kwame adwetewa ono so ya afi apem ahanwotwe aduowotwe miensa kosi afi apem ahanwotwe aduowotwe enum 1883 kosi 1885 nana mensa bonsu no oteso na nche na nana kwaku di otoso mienu enso eba ye afi fribra nana kwaku di otoso mienu eba ye eba bedi so no eno ya afi apem ahanwotwe
aduosia ene afe apem ahanwotwe aduowotwe enso 1886 kosi 1887 afei 1887 kosi 1888 na Asante Mamponghene ano wo mote so eye Nana Yaw Boache na afei Nana Owusu Sechere ya otosumienu wo mu ne di adwa no anaso wo mote aso Asante Mamponghene no efiri afe apem ahanwotwe aduowotwe ensia 1886 kosi 1887 no ye Nana Yaw Boache ana afei efiri 87 no so kosi 88 eye Nana Owusu Sechere tosumienu afei nananom Nana Kwame Appiah Osoche Nana Kwame Appiah Osoche ono so ebetena adwa no so Asante Mamponghene 1888 kosi 1896 afi apem ahanwotwe aduowotwe nwotwe ekosi afi apem ahanwotwe aduokununsia sabre no na Nana Prempe ye odikan ena Asantehene afei Nana Prempe odikan eto aso biem saa ne mpre nan so mpre nan ye Asante Mampongwa no toye no Nana Owusu Sechere tosumienu ebaye eno eya afi apem ahanwotwe aduokunu ensia kosi afi apem ahankunu ninum 1896 kosi 1905 Nana Osei Bonsu modikan afi apem ahankono aninum kosi afi apem ahankono ne aduasa baako enso betena aso bi Nana Kwakudua afi apem ahankono aduasa baako ekosi afi apem ahankono aduasa num ne nyina na Nana Prempe odikan ene diso Asantehene afi de twatwo Nana Prempe odikan na memuomu Asantehene no eye Nana Kwakudua eno ya afi apem ahankono aduasa baako kosi afi apem ahankono ene na aduasa enum Nana Owusu Sechere abunyanwa enso ebaye empanimfo ne amamre mu kire se aya na nananom kɔ no ma san aba eti so hunu se din no abo atoso mienu ana ne mprensa so a na nye se ya anofom na emom nananom abetena adwa no so wondi a ode betena so sa Asante Mamponghene no ena ye bo kire we eti Nana Owusu Sechere abunyanwa afi apem ahankono aduasa num no wodi ya kosi afi apem ahankono aduonum baako na kire se emfie dunum de wodi buruye sabre no Nana Prempe otosomienu ena ye Asantehene ya wote adwa so Nana Safo Kantanka otosomienu so baaye afi apem ahankono aduonum baako kosi afi apem ahankono aduonum nwotwe emfie nson ena nso bediye ne nyina na ye Nana Prempe otosomienu na ne dinhene afi ansa na Nana Prempe otosomienu bekoro se Asantehene ama Nana Opoku Wari otosomienu aba no na ye Nana Kwabra Dwomo ye otosomienu ena afei Nana Atakora amani ampon ye otosomienu eno eya afi apem ahankono aduonum enwotwe ekosi afi apem ahankono aduosiansia Nana Kwabra Dwomo otosomienu ebedi so sa Asante Mamponghene afei Nana Atakora nso de ne ya afi apem ahankono aduosia enso ekosi afi apem ahankono aduowotwe enso enumuo na Nana Opoku Wari ebaye se Asantehene Nana Opoku Wari otosomienu afei Nana Opoku Wari ya otosomienu ansana ye Otumfuo setu abebio eba no na Asante Mampong akonwa no de wodi so eye Nana Akuamoa Boaten abebio Nana Akuamoa Boaten abebio eno ya afi apem ahankono aduowotwe nso ena afei wodi kosi afi apem ahankono aduokono enum 1987 kosi 1995 eno eye Nana Opoku Wari otosomienu sabre no ono ene na ye Asantehene wodi emfie no anase afi apem ahankono aduokono ensia 1996 eno obetena adwa no so Bueno, você do Micao, uno via kuno, uno via lano, uno via kanema bravo, via charity, na bravo do ni ediri, eni via wa le tumeni o, ana brani do bo ni anwa, ana wuri ni wese ba nwa, santa mane de mo, bi da me fomu wa, ma hu bra zenti, eni bi ni bo fo. Senti Africa no yama ngeni. Elle dit que ma dire combien c'est dit. Ah combien c'est le moment soit dit. Faut se habituer à
Opronesi aba a wo ko beri a mo fa ni bani mu aye gba no o chi de just the tendedu a ho fa no anu ya o se tu ho fa be me di kan frafra fidie anna na fitu obomofo no won si boye janu mi no se tu amfiri ye bi se fiti no se tu so tu ona ma kokko si afodo so on me fi adam tuata on ye dem ko se raba mu ele di ko se raba mu se ni o na ni efere ko di bom na ni kan frafra no ampronia gray e bo kantin kro wo so odo omanya ba ni so ana ba se man se ko nyina ben wadan jamja tra kukuru suno da mramu wasa kwasie wasa due wasa bile wasa kue wasa yae wasa me wasa fie famu tuma ba mramu yo wasa na de ni o wasa ne se tu asema ba na adu ne bia ba biem wasa ba bofra ya bofra pa man so no se tu agure wasa tu ni nsa ana so de nan ana sekan ana ba ana tuo ana bo usei ana mo jabaji ni papa sei ana sutrasi sei sutrasi mamo jamu wose tu ya sa ku mo jatrada ku ko na ya me ye wose tu na ma priku si de pa mu mi mu ko de krom akrofo so ansa kwa na maboba so akrofo so ada ka papa ni ono go ma poya bese ko to fe o tu ko ho so no ma kro no o se so ma kro no so na me ni apo ani bo he na tu asem eba mu o se me ni apo no ni na wa ha wọ́n lè tún sọ púrú nù à ẹ̀yẹ yìí ẹ̀dá kò bọ́ dé ní tata nù ọ̀sìn náà bẹ̀ kọ́ wà kyẹ́m yọ̀m ọ̀sìn sábẹ̀ ẹ̀dá bẹ̀ kọ́ wà kyẹ́m ọ̀nà sọ wọ́n diẹ sábẹ̀ mọ̀ máa di kan kọ́ à àtàkì bẹ̀ fúra diẹ ọ̀sìn náà sọ wọ́n náà wọ́n máa bọ̀ yẹn lẹ́ tu sì ti tọ́ lẹ́nu fún mi kọ́ wa mi. Sese apa de kɔnɔ ni kɔba yɛ asɛbɛ de ne kɔfa sise no ba yɛ aso to mo mu ye. Na no na na ka nti amani apɔ wɔ ka akyire no wɔ se ku na sese wo hwɛ mi sia. Sese me no na kɔ yɛ asɛbɛ wɔn bɛ duro no. A asɛbɛ ma na sɛ bɔ yɛ to bɛ wu yɛ no. Ana bɛ duro no sese me amani apɔ. O se de wo ana sɛ me ma ma nti no. Ba santima yɛ wisia. To de yɛ sɛ me wisia ina. O hwɛ akyire ama santima yi. The sign of this on the day. Yo. Se no so sabe na mo a se bo mo fa se atapra pani conscious man point am do two free am afon so ko ho. Yo. Se ho. Se ho na sabe sadere wọ́n sọ wọn nyam wáyé ọ̀gẹ̀sẹ̀ ẹni wọ́n sọ wọ́n yẹ wíṣẹ́ ahẹ́rẹ́ ọmọ ọdún tẹ sẹ́tì dè dwa pàtó àwọn ọmọ nọ sẹ́tì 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 ẹ̀dá yẹn kò fọ́ lè báyìí. ẹnu kura mankoni a wọn wọ efijaase ne jamaase ne ne kọ bọọsù a wọn ti mi kọ no wọn de kọ osuo puru mu ẹde kọ wọn sísẹ ìjàpàdé nyinaa kọ ṣe mu maa ne kọ. yọ sẹsẹ bẹẹni kọ àná sẹbi mankoni efijaase bọọsù a ẹni jamaase bọọsù a wọn tún bẹ ọtí sáà sẹ ìjàpàdé ní ìyá àdúgbò sọsọ ọmọdé bọ yẹ. sẹsẹ bẹẹ ẹ brono ọpẹjà sáà ní nyinara ní tẹnumá ní nyinara kò sí èso mu àsẹbẹ sọ puru mu àti òsì mu àsẹbẹ ẹ bọ yẹ. Yọ sẹ báyẹ mampọ ẹba ní ẹkọ ẹba yẹmu so ọba yẹn lọ sọ sẹyìn
Mampong. Mia no teachie. Mia person na disi owo. O su media. Sa kotokran no person dey disi da. Hey, e ma se we sa kotokran no mama ni. Ama yetu. Sibi aba. Wọ́n bẹ fie wọ́n naka. Ọ̀sẹ̀ àpá ní Mampong hẹ́n nínú rìsá hẹ́n nínú. Báyìí kò sọ ọ́ kúrò àmọ́ ní bẹ fie ní oṣù tíye. Wọ́n bẹ fie ní ọ̀sẹ̀ wọ́n naka ní bọ̀kọ̀. Yọ̀m sísè mi ọ̀ma hó tuma pa náà ká kyá mi. Sọ wọ́n yẹ ní sáà sódà. Sọ de pa sayara osidari obi say no ba fie okasa kire no highway wa na de highway fiasa suti mo en boko so iba no tiasam wo di boso masade se bi abadwa yom si bi chano ba fra no si chano pa sai kwa ha wonya no ba chimo oduru ho Yom. So then, Tanzania na no. Ena so ye do so yi. O so wo de. Wo do say o ka sa na na no no. Wo ni. So wo da mi na. Wo so me bru. O so me so nya ko. Na me so nya ko. So be o ma ro no na ko kuma sa ko ko kuma sa. So ni yo ko kuma sa. C'est le bon coup. Bonsu. Bonsu bien. Ah OK, vous bien OK. Bonsu bien bibia. Enya wo gba le so ye. Oso wo ja e ja wo so nsa. Yom. Yom. Oso wo ja no so wo se titi no so dia ko dia. E na ba o ko no ma. So ti no waka we mo hunu. So ti no waka we mo hunu. To ka bibia bi. Na me chame akasida mi. Sompa Daasebre se wo so to so mienu e de so wo. Eno se futuo no na me de be ma wo hina abo be. Otumfuo metuna fitupa. Medi no kraman. Mebe na slow winter kase. Mebe na tinta kase ni. Ochichire bo ama me. E de somani a Otumfuo me nsane mo wa abontin. Ochichire bo ama me na duru ko tia na me sane mo wa abontin mu a Otumfuo me ton tan kase. Otumfuo asantema nyina wura. Ese on tan kase kan tan kase. Se Mampong na wo bai wura wadaroma. Ni papa ni ne nti ne sha obo se me papa wo bai me som no. Me di ni. Me kire no se de kire amamere bia. Se manya me wura me ton tan kase. Ni Appiah ni esi Appiah to so ni. E ma lo pa dia pa che pa. E ma lo na suru sumpa. So ya ni ya de. So frame na me da be chi mama. Tu for talents. One no. Would you have turned to was celebrate? Kum adding Cravado Yawada. Why would you have me put to a back? Patograph for and so who could Yawada? And I think Graph for us, friend, Sancho Yawada Korea. Who are black for us near to a Kamubi. Or Papa said, and tune time. I don't think that would say Yawada. When I wish I wanted. And Timmy Jacket. The Sunday man, another dog, over the Fayase, I put to him. Could have go Yawada. Or what you are sign. I was really a quarter. I never took on India and sign. Over Nancy. Every person, I have been up on men. I know people who are man 15 of the age now. And could have got to me. I do quite well. But you think I feel so? But the shop left them, left them church. My component is I teach you so. Man, it is one of me. What I should have done was one.
19 kwansi du mienu was my play puri and ya before kase okana sam to wo se santene bedin to keke utana mani kantri mani mpie mfiri wa no santene ni pedia utana mani kantri mani mpie mfiri wa no na ho asem hye otiri ma na sika dani gina ye etwe ne ho ahia na ye no me efiti to do man kuma ba ade na mpeni penso besile ko ja ni se to die ntini ni pen ni bere wo abu ni ko fra ni bere pen plan de sika da ko tia da wo manti ene ni pen ni bere wo efiti jamani ni sika da hye no untu bi ntune da wo na ho ni bi so mfiri mi so da se bi mfiri ni ma ba so ne samten ni bere ni be furu dua mani ni kanfro na Nyansapo wo ese no be Nyansafo ani sika da ho bambo wo ese ni kontonko rere ni o se tumi go na ntumpan na aprede na menziana awe achichire fo no na ne kwa joba o kan fa Otumfuo Mr. Tam kase kanta kase se me na nani esi amagbo ehia me na nani amani ampo me na nani bo ayan mentuo me na nani Appiah mu apani me na nani Osei Bonsu odikan me ofa ni Osei Bonsu a otoso mienu sompa me na nanom som sikadwa ni asanteban ana me Osei Bonsu otoso miensa me beto aso Misai bi yade Otumfuo pasantene onwisia hiane me onifa hine me osahine panine me sawo chechire sama me na semantumi anko jinkonim amfa enwurafita ambetrewa metume ya wada eto ontankase
nanom ani die ne abrase kwan so Nyansapo kasafoni ni so ne odi yeso se badwemba sabre afei na Asante Mampongman yene Daasebre se Bonsu afei na woba na woba befra pakan ne de no akọ sabi Mampongfiem na Asante Newton timprempren die Daasebre se Bonsu to so miensa sabre kotko hini di hira e de ama na wi a wo bepie no befra pakan na ye de no akọ Mampongfiem na Asante Newton Nyansapo kasafoni so nie ye mammoniti a ade na Mampong kontonchi ebu ehie kuma nana okuchira ne setu kuchira hin Daasebre se Bonsu santima wisi ahene santima isa hene penini betio piesie enyanko afra bodoma afra to apentia kro bia santi kotokotu frɛ wo enne Daasebre se Bonsu otoso miensa santima wisi a akra wasren soye wie obɛfra pakan e de akoma Mampongfiem wo bɛma wudi akona usa ufrika chichi na wudi manisem mampani disketu mpan de otate brafo etwie na wabakon so una attitude that's for what bema Daasebre se Bonsu atoso miensa ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na Amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya